penny bi na oton asase ma me sakra onu penny ya friend no say Kwame Boateng sakra onu so ne sakra onu efo asase no so jo wana so mo nkata wanim na yesisiw wo kromfo bacho benye kromfo bibi enti ayentie we adawma 2024 March ni mo ena me koto me se me pasase ato fu ana half fu okay ena me koto papa a friend of Kwame Boateng na omo twitwa nsase ewo sakra onu ene entonsofo asase so ena me hwe me neje ho ena yedi ano na bituaka eti ana me ho na makwa akohwe asase no so na me dodo so kakrakra eduma bi kra ofrɛ me sɛ esuofu ntimi ye na mbe so aduma na me so se me gu ahoboa so wa ma won krata be pa twan ya ma me krata okay edu we bi kra no no afrɛ me sɛ so me nwe na mbe so aduma na me so me gu ahoboa so nti ono apɛ machine kra ma me na me di kan kodwi asase ni nyina so na eba last year December ni mo na me course me koya obi eye so aduma wa shase wa to foundation kra o si abosan te wa na me bopre nipa na oye fele wasase no so no ena mbusa ne se na hwan aduma na oye na odi nipa ne number ma me te me friend no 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 bo din bi se owura bi e friend na na sei a wo ntonso oye filling station wo nana sei hey filling station na wanu anokwasem se ukọ sakra onu a sabia ku sabia nya do hini ni ho nokre ena ukọ ntonso so a ho so menim se de won sensem zitie ho so hini ni ho ba sa na sermentiase sasesem bi beba fidie we so wa bra ye wo fox fam nyina no obi a we osenana sai obi osenana sai na me no ne dibre ne sai odi akonwa ho me busa wo no yese ne wofa ene di hene ewo anokwanya ntonso kro bi wo ofri kro no so na wo ntonso omo nsase na omo ne sakra ono fo bo ehina ne nana no eyare kakra omo ne wofa ne yare to ono na wagina mu a wote se omo ton sase wo no wo fa echi wonya so di nana sai anaso wo hina ya to ne di nana sai wonye wo hine ne wofa the filling station mienu wo ho no ne ho sensementiase so onye wo hine de me nim se onye wo hine ono wofa mu na edi ade ate ono no ho dodo ne kakra nto ono na wo hwe ejire ordinary na so kura wunso ankyere wo bia enti asantema nim so oyo hene tuko ani esi abrosa wo asase ne so yentie o foundation na wi a what triplets no apie wa ye fele no okay na me de koto Mr. Kwame Boateng ni won ton ma wo na no so nyanti ese ono asase no oto no opani be friend intini mo a oye sakra ono busua pani omo na e omo sase nto ono no tofri omo e no no so e de elton to ma me kushia papa no na me de to nanim say dia bani nti omo yenkoye police report yenkoye police case and was say sa nipa na wato an ase omo de no wan send bibra come and point police station omo kwa enkusi hwe omo eto ase de ko omo ni ko police station ko si aga omo ntimi nya ho adwuma na so omo gisika dia no magya akire die according to the okachem they also would tweet a scammer omo ema mampontia posifo no ena de nsase nyina posifo ka ho asem ka sa me so me yam hyeme amama ntimi so ankoye case ewo mampontia ho katachie enti udi ko mampontia post enti ba sa no utimi koi ana wantumi anko to ntimi anko yentie o enti e ko ba sa no ena me ka kire ne say sa na tie dia me so SOMPA me hwe asempeni pa adwumadi pa na ofa lumba cry me ofa ka sa kire o muti okay said it bi and ba be down na maje masase efro say ena ono kwa ka kire me say za Kwame Boateng ka kire me say ono no my nana se wana je ensase more than 50 plot to cry free in sama eye nana say no asase e o sakra wo no wo mo na bo hye ana ono mo na bo hye sansas etu opeso wo kire say sakra wo no nsase ni bia ba be di mamponten fo diem na ono kura wo ye hwan wo mamponten ho entonso ho nim ne dibra o di nim ansa ne ofa ene di ade ne ofa ne di ade o da bi nya na bi no fa asante ni aguru ye ni aguru wa ha o nana se no me de me no me hwehwe mu ene de me nim se entonso ho hini ni ho
enu ti kura kan tonso kura no abakosam kyerɛ sɛ tonso kura no ye mo obi aba ba hwɛ tonso so a kensu taman hene na hwɛ tonso so so obi to asase kura no kwan on na kura na kɛsɛ san no no anye ni birifo a yemu sɛ saa na sɛ no yɛ hwanya aje sɛ me yɛ komanhia tie sɛ wasa asɛ obi asiso dan do toma no no sɛ wo ka kyerɛ no sɛ sɛn wo juice ka no ma asase foforo na me pe asase foforo ɛna wɔ sɛ sɛn ɛna wɔ sɛ me nka me sɛ me me wɔ fa no fa lumba de ane me ne nkasa na yɛ mɛka no ho na yɛ ɔwɔ mpa nipa bi a n'ani mu odu na yɛfa asɛm ne nyinaa nkɔdan menhyia na ɔmo de ka to na mo menhyia na esan so mo nyɛ nipa bi a n'ani mu odu obetimi akɔ na n'anim ti ɛna me de me ka kyerɛ nsɛm de na de na ɛsɛ kɔba saa no wɔn no wɔ sakra wɔ no wɔ yɛ adehye no na obi bowura won sa asim na da na omumom ma ne lidi omumfo mo komanhia ne enkoka asase ne wasam efisa sa na se ne ho nsam aba memanim kura no enya asam ketwa eno ne asam na won timi de me ka hye se me masase na me de me hia me ntimi ma me ka no ho se afena akotwe man so kase ansa na wanyu asase enya nto enya ntu ade di no won fa sika ma na wan ka sika sem me ne nka sika sem producer ben na di asem wachi wo mra me kyekire mu ye omna me cheche mu babia wadi komo akwa koduro ya asem foforo papa ya asem na adi akiri ofoso papa ya asem na ana branch ya asem a ono de bedan ye no no kre na nipa na oton asase no ema no na egusu a preference be ya yensa betimi aka no nti egusu frɛ no se saka no a na emomini di komo no na numu asem a wono de dan ne nyina ne se asase na branch e betua sika 250 million de ma no se gas asase no foma no na branch ya na pe besia kodwi asase no so no kodwi asase no so na wo ye adwuma na branch ni kotwa ne ho aba na nkaja kopa anwea na nkotwa blocks agu eye what they say asase no so okoba ya na wontua krom ha omo a omo wosika omo wosika sen yi na nipako no de anwea begu so a chese wa start ya wa to foundation wasia ye obeye na brosen an sa ho atoma no o se eye chese nipa no a ye papa yi nana sei no ba papa yi ko to ye no efiri hono mo no wo to wasa se firi nana sei ho kwa me boate e na de ogu kodwi su no so to firi ho a ho wo ne kodwi su o me ne se wudwi su no nipa kro no ono ye so no so be develop na obesi abrosa no so to firi ho a ho etina akwa kwamboate versus nana sei eti which wasa asene wo hemfa asase so ena nana se no so didi ko entonsofo asase im adenti no didi ko yenya busuafo no bi ebehu emu beda ho miguso hwese benya busuafo no bi eti eno na ofoso wono no se ebra a omo kwakwa adwuma because sakra wo no wo hene ni ho eti eno na nana sei wono no ni filling station ewo ekwan so eti okoye na se ne wo faase yenya branch ne wa homa me ma me ne kasa kata che mpom te sei papa me ho ye na mo nso ye wo ahode pa se akwaba no within the say me kwa cho me de kwa me boaten pani kwa boaten abrantie bia ye frɛ no Thomas akowa se watu asase ama no akire no okoye na obi si da wo so se ye wo na asa akotoma obi fufuro anaso obi na asa be wi asase no etoje wa katachi emu nchiremu ne sei katachi wo so udi no de sei pacho me papa me pacho me de kwa me boaten ya be free sakra no no okay kwa me boaten akowa se wabeto asase wo ho wo twa ne ho aba na wagwa akopesika kakra no wo de abebo sisi bia ma na yire ne ma na da cho mo anye mo ba wo ba ye obi si da wo so na wo na wo toma no na wo na toma nipa foforo anase se ne koba ye mu nchiremu wadawroma Mira, me da wase na empeni se ensu etenia ne kodusi mpia esasa na chi ntimi mfo be po sa mo ampenifo te se ya na me mani abre amerere mo no mo na se me ya bidi mo anim me pa to me nkota asase ne bi na de tie ne se ya onu kuro no eye enchemu mienu me ya ohene yire nana bo amasepa ono me fa na me free na ahemfifo no nso ewo ho eji ahemfifo no wasa ase na me koto e to 12 plots
ɛwɔ hemfiefoɔ hɔ ɛna mehyɛ aseɛ sɛ metɔn na memia yi baa yɛ a wobɛtɔ bi nti me nuamia me ne ne kɔ ne fie ɛna kɔgyee ne sika yɛ a mede asase no maa no nti womaa me mmonita hɔ nsase no nyinaa mede amema nkurɔfoɔ no afei dɛ koro pɛ metee yɛ ayɛ sɛ langadefoɔ aba wɔnu nsase so nam sɛ langard kwabere ha ɛdeɛ bɛyɛ langaze na vigilantism si atwa mu wɔ Ghana ha papa wo deɛ yɛsɛ langard aba wɔnu nsase nam sɛ langard de wɔnu papa asagorɔ yɛni baa yɛ ho so a osie tutu no a wɔyɛ filling station wɔ kyɛw baabi no kuro no yɛne ne mmɔhye o nyɛ sɛ kuro no yɛne ne bɔhyeɛ na deɛ ɔmo frɛ no nana sɛe no wɔno ne ntɔnso ne bɔhyeɛ ɔno ne wɔfa na yɛ wɔ hene ne wɔfa ne fɛ nana baafoɔ gyima ne wɔfa no yɛ ɔhene wɔfa he ɛwɔ kyɛw baabi ntɔnso kyɛw baabi ɛno deɛ ɔyɛ ɔhene wɔ tew baabi hɔ ne wɔfa ɛna yɛ ɔhene wɔ kyɛw baabi hɔ na ɛnyɛ ɔno mmom na yɛ ɔhene no na ne wɔfa no ɔda so di hene wɔ tew baabi hɔ mepatwɔ ɔda so di hene seesi a nɔkɛ yɛnti o yɛbɔbaa yɛ ne sɛ wɔde langard ba asase ne so enti wɔbaa langardfoɔ no abɛduru no na ɔmo ahwɛ mo a moyɛ adwuma no ne ɔmo abusa sɛ mo nkrataa wɔ yi side plan no na ɔmo pɛ enti ɔmo nyanya side plan no ɔmo de akɔma nana sɛɛ no na ɔde sɔbea foforɔ aba enti wo krataa na ɔbɛgye afiri wo nsɛm sɛ ɔno abɔ ne ho hene ɛde otumfoɔ din na ɛtɔ asase no ɔnyɛ sɛ bi a wɔsɛ otumfoɔ ɛne yɛ nanamampɔ na wonya ne baabi kɔɔyɛ no wɔn mu mmienu ɛna ɔmo maa ne kɔ asɛ wɔn tɔ asase no mfa sika no nwura ahemfie gyina hɔ katakye nkɔfo asɛm kɛseɛ mma asɛm ne fie wose nana sɛe no ne wɔfa mmom ɛna yɛ ɔhene ɛna wɔno ɛde santehene ɛdin ɛtɔn nsase ne mampɔhene wɔnya ne baabi kɔ sɛ ɔmotɔn wɔn mmerɛ wɔn sika no bi me say me were recording wɔ me phone yi so nyɛ sɛ bia meka ne ma no fafa wo bibia me ne producer di nkɔmmɔ sɛ dwoada me ne kuro no nyinaa mpanimfoɔ bɛba mo anan so na me firi hwehwɛ ɔfalumba nyɛ ɛnnɛ na menya ɛkwan a mɛfa so a mehu papa no enti sɛ na deɛ ɛkeka kɔrɔ no na mebɛnya mo na me ne mo ayɛ dɛn akasa enti wɔ sɛ tutu no afɔ me group a papa sɛ woyɛ mistake nkurɔfoɔ no bɛbɔ otuo wɔ asase ne so me record ya me a me ne wo kasa yi omo akyerɛkyerɛ me ama IGP S-man nkɔfoɔ ba wo no na nsɛn recording ne wa polisifoɔ ne wo sisi a yɛankyɛ ho hwee omo abɛkyerɛ ono kuro no nipa bɛɛ 50 as 70 ano asɛm ebesi ne ya me ne wo kasa yi yɛankyɛ ho hwee na sika yɛhwie gu ɛwɔ asase ne so no a polisifoɔ na de abie no me ka wo nan sɛ apolisifoɔ deɛ he apolisifoɔ no yɛsɛ efiri apolisifoɔ bi anti-langard yɛ ɔmo wɔ central wɔn ne ba hɔ. yɛsɛ efiri ɔmo sɛ. anti-langard. anti-robbery and anti-langard. ɔbɛtɔ yɛ wɔ anti-robbery ne wɔ hɔ ɛna anti-langard n'ankasa nso wɔ. no hɔ ana te yɛ. deɛ ne deɛ mbɛbàtɔ wɔn di. wɔn nim sɛ asante yɛ rotumfoɔ sɛ tutu deɛ na anti-langard no so wɔ mímí nim anti-langard foɔ. o deɛ papa me se nyame adom a me se mo ana na me hwehwɛ mo nyame adom a menya mo yi no me otu nyankopɔn yɛ adom a ɛdwo ada me ne kuromu ne nyinaa mpanimfoɔ bɛba mo naa so enti yɛn yɛakɔfa saa nkurɔfoɔ sɛ ɔmo mɛhwɛ ɔmo baayɛ ɔmo se criminal aspects ɛne causes of damages ɛna ɔmo bɛhwɛ no asase no so na mman nankasa deɛ obiara ntumi nkɔkɔ sɛ ɛyɛ dɛ ɔkɔkyɛ no ampa bɛsi ne papa no obiara invite no wɔ central da ɛna onufoɔ naa ɛna yɛkyekyɛ yɛn enti asase no onya ba so ne papa ne wɔde ne langard ne ba na sɛ yɛwɔni ne tɔn ma wa meka soro ka fɛ no na wɔaka sɛ wɔbɛsi abo wɔ no enti gye sɛ wopɛ wodwane ɛfiri asase nso ma ne fa sɛsɛ mehama ne nka asɛm a watɔn asase boro 2700 ɛwɔ sakra wo no asase so ɛyɛ nana sɛe no nana ɔhan sɛ tutu no wɔno abɔ ne ho safo hene na sɛsɛ no nipa ɔbɔ akonnwa maa no ɛwɔ ɔde sɛ asoase nana nkwanta bisa otumfoɔ hemfo ni bia yɛsɛ wɔn ne bɔ akonnwa de maa no sɛsɛ akonnwa no ɔbɔ maa no na boro ɔno wɔ hene ne korɔ akonnwa de maa no ne so ɛkyerɛ sɛ wode n'asɛm ɛkɔ ma apɔnkye a ma apɔnkyefo me ne wo kasa mi kookoo 2.5 acres wɔdwi ne nyinaa to agu adaya ne esisi ne wo nyinaa ade kyi ye na papa na ko dwi ho nyinaa ne nyinaa memma mo panipai na
ohina ana konwa ya bo ama no saa na konwa na ya bo ama no yeso wonfa emedi sakra wo no hene ana se saa mampo ntonso to ba bi no ne wofa na konwa na no na wodi ana no dia beba wuro obi ensa asese mu saa me fa chaw asensebe ye nikamafo papa siesi wo kamafo ana ye toro uko ye kesi wo mamponten fo no fa fon pa no mo afre no shabre no so bi ko ekonom trama ni dia ya che na hemu uko ya central meme no ka say central for be che be na awre ho se me wo mi ni say wonu wo bi a wonye asantini a me makoto no ka kire me say nana se tutu nsa ase na mo mu che wo no o mo ton ye de me kokoto wo ensa ase sem ho ewo bra mia minim sasase we ye me masase na me kra me fekuru no mi si me dan po no o ka sem se ma na ya location paper wona ho a o mebubu me bro ogofa na de ye me ya se ma yi me phone na sa ne ma ni nyina wo so no phone na sai ya ma ntimi amfa ho gogo ho enti o te tutu ye papa se nyam ya ma nyam ne mo kasa idi a me ni se asantima mu ha ye benye obi ama ne de yakọ otunfo enu je se apita hene asema me ne wo kan na na pija eni masemu num 2.5 years ye na chami bonsu me de onompan fo ne beba obia wo asase we ho asase mamponfo ye ko ho wo na mampo hene de ye ko mampon wa hemfi sabre na ye na sabre otunfo nyankopɔ ato ne sa afre no ene ye ko ho mamponfo hye ye da se mumra ye ko ya wo say ya frɛ papa no ye frɛ na wo ma entu de ye be fa ma mo da foforo be si enne ya me no ka say man portal sha cancel mi kromo lete ya wo on the man portal sha cancel no ka ta chie wutie me papa wo wutie me papa wo ba bia wa kan asem na ko du ko amese afem na saa na se no aye kan na asem no ne ho nsem ma fi akwa ba burudu enu tie mena so se wo se ma santima wura so tie asanti wo wura enu ti no fa kasa ni sia na efa wo mpanifo ne bra ye meka bakosem se obi a wo tenton so to ba bitimi bo wura mo sakra wo no koto azase de a ni ya hwe de e kro sanse sansem we na asantenyene won so so no etumu dem kawakoma to ye mu ate panipa kawakoma to ye mu asase no sabeka